a wodi gya ye wasam asam ne na eba no ti wani mai wasam so gina wasam so faje wo mrantie na o mabawa na ne meja no obiara wa ye ready so obefa wasam na wade fo wasam do na betiri eyi wo man ma wo man mobo wo man mobo wo asefo mobo na da wo bedi ma wo man Ghana na ye wu oni mtie wo Yesu dimo amen amen eda wade ase wade Israel Namamba me kasa kakra bi akyere ni padu me didi sa waka ho me kasa kakra bi akyere ni padu aka kakra bi na Yesu aba andra me tiasem bi firi aburochire ko bi afro Canada obi frɛ me wo ho no frɛ me na ma wasɔre dem na me tie nsɛm a nipa ne meka na bi fu ayera o o kasa eyesa kasa eyesa na adia ba ko omunie Ghana say me be ye pa o this year bre ye ho asem awade asem this year bre ye ho asem am the word of God ya mema na me asem na nkwawo na me asem na hofadie ya den ewo na me asem na wodie ewo na Ghana ba pese ye betia awade asem ye di asem na bobra I think so say Ghana be ye nsira Ghana be ye nsira akaka kria bina bi sitem wafo na adifo ni asofo sampakafo bonu wuda wuro no na waba ibekobi asore da ni obetumi akawo me kwa asore eno ntati soso wo tire ni abra bono so okaho this is the time says Ghana nyanti ase awo wadi hwe manya me papa bi sidi o pandra ho aba na tuama o audio na me ba fa ne kon heaven ne hell o ko koma na ni koma komi ya ba fa ne de ne koye na awade koda ni emadi e de kire no adofo se utie sidi na o unim class kwa na mi didi se o be sakra because me ya suffer mi ti asamo no mantimi anade hode ti asamo no na awu sema wo mi se abi awade de no ko heaven no awade kachira ni se the whole world we are seeing now omaya omo awade ani ko omo awade bo aya man yemi Israel and Ghana Israel and Ghana now so Ghana hwie yantinegu o se Ghana hwie yantinegu ama nyame buki Ghana what I say na won sentrani asi na so si ye nya dwene sakra
nyamema enti awurade kakyere ne sɛ 2016 wɔbɛdane Ghana gu kwanhyɛn foforɔ mu wɔno nyame na n'anim kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛdane Ghana nti wanka nkyerɛ man ne sɛ abatoɔ mu anaasɛ sɛ mu na mmom wɔse yɛsi saa fini mu a ɔbɛdane ɔman yi wɔnya nkɔm hyɛ o wɔnya daeɛ papa ne kookoo ma ana yɛkɔkyerɛ no wɔsoro nneɛma ɛne hell nneɛma ana ɔde aba out ɔbobɔ ahoteefoɔ bi a ɔkɔto wɔn wɔ heaven Macleod ɔkɔtoo no ana ɔkɔtoo John Russell ɔkɔtoo no ana in the name maa bi a opirikyi a ne yɛso abɔ dam no wawu yɛfrɛ no in the name ɔno nso ɔkɔtoo no ɔkɔtoo ɔno nso wate aseɛ na maa ne se wokɔ hell a wɔn a ɛbrɛ paa wɔ hell ɛyɛ wɔn a ɔkasa ti asɔfoɔ egu asɔfoɔ anim aseɛ wɔsi hell wɔ nyinaa no baabi a ɛhɔ ɛden ɛyɛ striking wɔm ɛyɛ wɔn a sɔre ti asɔfoɔ wɔn a ka nsɛmmɔne gu asɔfoɔ so wɔn a gu asɔfoɔ anim aseɛ ɛne wɔn a sɔre ti a church ɛyɛ asɔre bɔsu ɔbɔ ne tirim pɔ wɔ asɔre ti asɔre wɔn na wɔ baabi ɛhɔ den ebiem wɔn a ɛnti nyame yie ɔsi saa nkɔfoɔ no mmienu wɔn a kasa ti asɔfo ɛne wɔn a kireti confusion wɔ asɔre dɛm ɛma basabasa ɛba ɛne wɔn a ɛnti nyame yie wɔsi bɔ nsam gyama yɛ group first group ni yɛ saa nkɔfoɔ na wɔn na wɔ baabi ano wɔ den a kyerɛ sɛ adɔfoɔ yɛwɔ baabi kɔ yɛwɔ baabi kɔ yɛwɔ baabi kɔ broda deɛ duro bia no fa deɛ aka no awurade wate nyabaa deɛ duro bia no fa deɛ aka no awurade mesrɛ wo sɛ nɔkora ankasa no asa sɛ wɔnsɛ nɔkora asa ɛna sɔre dɛm nukura ni wɔ nyamema nukura ni asɔre mu asɔfoɔ pirikyi mmɔnten ekurom yɛn pirikyi repentance because of money nukura sa o nukura sa nti wɔn bɛ pirikyi aka nukura no you be in trouble o big problem nukura ntia what aseɛ because sɛ ɔman no ayɛ tuta wiase adi borɔpɔ with sin nyameba wiase adi borɔpɔ with sin Ghana ɔman a nka yɛsom nyame ɔman a nka yɛbɔ nyame ɛna Ghana asi nyame asɛm kwan yɛtɛni atia yɛde nkwa yɛwura firi nyame a wɔgye yɛ firi British-foɔ nsɛm Kwame Nkrumah pɛɛ so sɛ sɛ Ghana de ananafoɔ nyame agya hwɛ ma ɛyɛ ne kyerɛ wɔ mu Ghana de ananafoɔ nyame ɛma nyame tu no nkuru yɛasesa abosonsomfoɔ so ɛsena asɔfoɔ ɔmo saa ɛsɛ Ghana ha ofiri memfa no sɛ boase ɛkɔsi Accra ɛyi a signboard wɔ sisi paa hɔ ɛnyina abosonsomfoɔ na me se anwea nkwanta ɛne bɛkɔ akwan so koraa deɛ ɛde kɔsi Famina ne Dompaase ɛɛtan abosom signboard akɔnfoɔ signboard ɛne ɛnɔmba gugu dwa sɛ yɛyɛ posters ne yɛde afɛmfam mene kɔnfoɔ asomasi mene
mala masumasi mini dinsini asumasi me yes kaduro me ma wariye mo mra me ho enti sese wiase diri bone men wiase deal with sin sese mrantie muade mama wa muade sese respect ni wiase obio ya de ope what does it because yenya osi atani tie Kristo so yenya o ya tani tie Kristo so Ghana kaya ntiegu na ade awa kwani se unti o mayi fu o mayi mfa enti nanti ewo mabawo ewo a police for a soldiers and individuals kosanfa yempinya mi asem wonya ya nyina ya kwasore asore ndi okọ na tene na nso nti se de wututu mi enti nyame kwaso na ma ne kasemi na me yamo sreme o se Yesu patra ne se lawyer ni judge bia ni nkwa lawyer and judge omu bia ni nkwa bia ni wonya nkwa ana okose no o se Yesu patra ne se wa tro no mra nim se mu ani pa bia mu atan no no awade amu na atan but lawyers ni judge fo bu atan what because omu dia sutu na mani pa na woni right so ba yesa onyankopon na repawa no enye woni pa what does it yes nyame na repawa no enye woni pa anu ti na ma lawyers and judge entimi ma heaven anu odai no yin bi wa wo pendrafa motimi atwe ma wo 052 wo ko tie nsam asofo wo bon something wo se Kristo katra ne se sofo bia okofa edin fufu pini din so bishop reverend archbishop and the akeka omo nyina go to hell sir wa me se brana me ntuma wo ko tie bi o se Kristo se na mira nsam no ansesa no bala ma 5 minutes to no de maye no sa ne ani so wo sankani osofo osofo ani tiratirafo won woni mu wo eti do obafa din fufuo bia no sa ni pa wo bi be jiro sa hantan wo buwa tan afra wi ase abonefo ya me ma ewo so tieniye o se Christ katra ne se anya Bible school fu mo nam yi ne sofo bi enti sadia na sofo nyai sisane ma sala school sa enti sana bufo baba wa no yo saso ni asisane ma sa me se papa ndra fo bra na me ntwema ho why papa ndra fo bra na me ntwema ho na wa kwatla sineti mama wo yam ba sewo wo se urade katra ne se ne nsatia wa ma Ghana wo mai na wutimi no wo se urade bie wo se satia ne tira ne Ghana no so wo mai no me nsatia wo mai no na me dane wo mai na gu kwansa fufuom na me butu le dada na ya da ya so mane ya sofuo wa ya sofu Kumasi ya no wo se okoto Ghana mpanyimfo o ma wu o da bon santem ayemfo oh my God ya mama edi mani paso bako heaven edi tieniye edi so wa bra motwe ma kwa because o se urade so fan ko wiase nyina ya se de
yabo fuama no mo kura no asam no ya mano ebreti ya wobi so fama kasam no o se wa Yesu su na so Yesu su na niase ni so nyina ye moja o se wa bregu asofo tini wamo asofo se ne trene entu amaka church member dia yabo wosu awa sorry down wu abakojem of course wu ya bo susumi mpu wu abakojem abadi yi asofo bi tere no Makeo Pentecost ose abadi yi ne tere no Makeo efu why because of say woman nyame de ma no ade be lead the church of Pentecost school ti o ma say no masesano until the Spirit of God and yet tomorrow we are school there adani school ni panyansa ani ni panim there ani asesa wadi there amamra no afri tienye when John Wesley was nyame na yi wan kire no nyame na no aboni bi no yi na tetibrem ani ni nyame juma adwuma obaye ni bi akire no awa have ho o se de ni sinanim ti say screen to say the worship team no awa have ni enti yi ni pana ni yi na kire ni titibrem mata di sin so se wona kwan ho Makeo ya friend say John Wesley di dia church no ene ya say no John Wesley su was so definitely sure your friends a paradise and take this to the end of her. Why? Because of say almost aberagu was in a me marry might be a friend in the name so what in Kapaya near so about them no pretty bossy Kumasi no sniper in the name one day chrome in fact you don't saw the castle about them nyame yi ma ne tere no in the name of paradise papa me boa ana da ye ka no yes man wu na beka so abadam no preach ya no de da bonten pokoto no paradise in the name you enjoy ojinani nyame ma anya komo awade ka tere se ema motoma no usumo no nyame sai yes one second free slabra boni mo be kojem no mo to mo more mo di ni to mo yi so hey awade edi o boko hell wala kewa na niati wase awade yi nsore na tere no awade bie firi se no de asore na tere so wo abrabogu wayi ti ana me ho mo ntimi nya dwuma awa safu mu what I say ti asemi wase awade ka tere ne se mani da so man aka e Ghana ni Jerusalem ba se Ghana so di nhamo ana obi se awade sa dan ana se ne mampanyimfo na je obelema no obelema wale yapu Ghana mpanyimfo safu ne se Christ le ka tere no nti waso amaka se wumo ankomo wanka ye nkumo se yesi na bo kura wanka yesi na bo no benya home ade amane kra ya di nyame yamo omaya nke fari nyame omaya nke furo nyame ay Ghana se ya develop school asa ya Christianity say the life of Ghana asesa meboa asesa pesa dia na Ghana ya do sentie asesa on school ni abrofo am pick yenti pesa say dress na Ghana yeye jinisa to of na dress na yeye ran kwasi antare amaba wane mrantie se one one wakoka kai pesa abrofo yensia nyansafo yesia timi abrofo nyansa omde ya ka no ani de yensia abrofo nyansa omde ya friend say pray ani de ka no yensia Ghana ya friend say gas you try enemy ye
abrɔfo nyansa ɔmo de yɛ tape wallace yɛnsua na mmom dini ɔmo nkwasia life ɔmo yɛsua gay ne ntade hyɛ bɔne ne yɛsua gay no wɔn nkwasia life no wɔn kaatusifoɔ no ɛne yɛsua yɛne Ghana mmeranteɛ nam pɛn ɛna kyerɛ hɔ a emu bɛyɛ 80 bi ɔmo ayɛ kaatus yɛsua abrɔfo what aseɛ yɛsua nkwasiade yɛsua nyansade nyansade abrɔfo yɛnsua Ghana fo sɔre a mo si mo kɔ school kosua abrɔfo mo kosua abrɔfo yɛ a mo nhwɛ abrɔfo kurom na mo wɔ aki mo kurom fantom de ho mo wɔ aki mo kurom yɛ a mo nhwɛ abrɔfo wɔn nyansa a mo kosua yɛ no hwɛ deɛ ɔmo de ayɛ ɔmo kurom ɔmo nursing na mo nhwɛ mo nso nursing sɛdeɛ teɛ aburo nti because wakɔ school wɔ nimbrɔfo ka nti ɔyɛ adeɛ anya koraa na obi anka obi anka ɔmo yɛ ayɛ ntufo wɔyere yɛ deɛ nyɛ na ɔyɛ sɔfo kɔpa you be in problems wowasa yɛ saa ne pirikyi na wo pirikyi no kyerɛkyerɛ deɛ atam deɛ ɔyɛ ne ntia o deɛ ɔyɛ ne ntia ɛna wɔde ayɛ kutia ɛna wɔde ayɛ kutia nyamesɛm no yɛ kutia ɛna deɛ ɔdi nka bɔ yɛ deɛ bɔ ne wiase sɛ nyamesɛm yɛ kutia deɛ a ɛna deɛ ɔdi nka bɔ kutia no ɛna deɛ bɔ ne wiase efiri sɛ ɔno na ɛsesɛ mmaransɛm ne to hɔ ɛde maa yɛn enti yɛyɛ yɛasɛm ne kafoɔ yɛnyɛ n'atwerɛfoɔ ɛnyɛ ne yɛtwerɛyɛ mematwerɛ bible memeyɛ ne kafoɔ menyɛ ne twerɛfoɔ enti deɛ ɔtwerɛyɛ ɛne deɛ ɔɔkan wɔn na bɔɔ kutia wɔn na bɔɔ kutia enti sɛ nyamesɛm yɛ kutia deɛ a ɛne monkɔka nkyerɛ nyame sɛ yɛ kutia nsɛm na ɔtwerɛyɛ no enti wɔnsesa no because wobɛtoe dada na nakora bɛtoe na momfa mo ntom nimdeɛ so momfa mo ntom nyansa so Ghana nyansa fiti aseɛ ɛne nyamesuro ba Ghanafoɔ se nyansa fiti aseɛ so ɔbɛkɔ university school ɔbɛkɔ school te sɛ sɛ school ane ɛde na mu because yɛsɛ wopɛ bibi papa deɛ gya ɔbaa gya ne pɛn ɛna obi ntumi nyi mfiri ne nsɛm oboa mensɔfo aboa tumi si wopɛ bibi pagya ɔbɔ a gya no the word of God gya ne nyame asɛm ɛna obi ntumi nyi mfiri ne nsɛm obia tumi nye dane obi bɛtumi agye meka kyerɛ wo obuo mpo obi bɛtumi abɔ ne dam yaleɛ kora sɛ tumi gye yaleɛ kora tumi nye masuo kunkyɛw na koakoa so wobɛtumi asopre matwerɛ a ɛne na bɛkyerɛ sɛ yes what aseɛ kwasɛm kwasɛm ne yɛ kwasɛm obi antumi ngye wotu obi antumi nye who told you that obi akɔfa siti awie wabɔ dam boase a abɔdafoɔ bebree nam boase a obi awie university dumade papa obi nim adeɛ lɔɔ baako nam ano ɔdwe borɔfo oturo mu obi nturo bi wabɔ dam obi ntumi nye school no wankɔ ɛda mo nye pɛɛ no meka kyerɛ wo wopɛ bibi pa deɛ gya wo ba a obi ntumi nyɛ ne the word of God yaleɛ ntumi nyɛ obi sɔfoɔ bɔ atumi gyina hɔ ampare me sɛ ɛsɛ bɛyɛ me ɔbu ti asɛm ne yi ampare me sɛ Ebola bɛtumi ate me sɔfoɔ bɔ ate nyame nyɛ selfish o nyame yɛ wɔse ɔbɛbɔ yɛ wo bɛyɛ firi ayare dɔm ɛnam fɛma mu kwasɛm paa wate ɔbɛkora yɛn ɔwɔ n'abɔfoɔ nsɛm sɛdeɛ yɛ nan ɛmpɛboɔ wate aseɛ nhyira nka papa awurade nhyira ɔgya pa enti ɛne believer wosi nyame nsɛm hwɛ so wosi nyame nsɛm wate aseɛ Jesus Christ is your protector meka kyerɛ wo Holy Spirit is your direction ɔne yɛ director ɔne kyerɛ yɛ deɛ yɛnyɔ yɛka nyansa fiti ase the beginning in good wisdom that is the word of God the beginning in good wisdom that is the word of God ɛnɛ yɛsesɛ nyame anim onyam na nyam mfomsoɔ sɛ nyamesɛm ayɛ disturb na ma Ghanafoɔ ɛsɛ mo ne mo mma mpanyimfoɔ ɛne ɔma mu nipa bi nom awurade hyɛ brɔda nyamesɛm ayɛ disturb na ma wɔ
what I say noise the sing am some your noise the some ni adanu kwasi asem bi ama bi ka kire me ha what I say ma mfante no odoro mi preachia mi ya mu tete mi anya ya ko papa bi what I say just our boko to top and down anya si wase jimi wuli dia di yesu ya di ka huro wuli ko nya me fa so mo twan aya de no ma yesu ma wo sa ya what ya tie just what the office enti ko na wo ya no yesu nya me asamoa ya ka no enti mi nya me tete no ma ni nya me ko me hwe ne sana so wo ba pransan wo so wo pransan wo wa siri nya me wo ti pa afani wo tene ni abahwe ni na tipa na me saswate sanko sa baba jimi na mo nya sa what wiase ampanyin fokura se so bibi ankota papa ne gre simpeni po aya agodi amudi nyame ba fa so no eye so do ma pensu se ya na ye oye kwasemba sisa what yes sisa o police ni betimi aso nyame akwa heaven kwasem what aduma ne ya no kuram ya tuma no kuram asrafo bi ko busa yohani sanya nya dan ye benya nkwa ani yohani so ankwani de mbenya because aduma mo ya nya aduma bone no mom said ye be bone amamo ana nkwa betimi abom ne se mom ni miri obi sika mom fo matade enso enwura obi a na feno mom ni so matatia mampanyi ne de ba mamo so motimi ye we ya waduma no betimi ayata kwa heaven ndo bia de wo so na denso ama ye nwa police from bebre so betimi ayesa city guard for you because o ko dira kwa no no witimu po nyina so ko pesika wo dia ba pesika ni so bi de chawa enya bone yes so bi de chawa enya bone what I say enipa na awie na mu jem na no den de bia no suma no asofo ye bre mo suma bre se nyame ama ho ma ebi ti se me papa ni city guard for you se nyame am protect na oba yale awie na no den no okotire no obetire tie bi ansi ne so what I say etinipa no so wuro se de wo mu no ebre no so de mawa any problem no mo se wo fa kote kwan so so ba dini pa ne sama de a adawani mo adawani what I say na say the assembly Ghana soldiers soldier ni yalo otumi sum ya me ko heaven wate when the soldier juma wo ya won ko heaven wo boa yalo ye soldier ni ba yalo otumi ejina ma wate ama yalo ni fiefo enya npa wate osumi asra ni wo soldier ni me katrawo ejina wa also yes the choice is yours wo paulo ejina also do obesi bi am to life and bet you so ubenya good mark and as a wrong mark oh tuma wiyem asofudie ya wasofo timifo be tiatia ma ye tete na pabon something this suffering there I tell you for suffering interest you are right for heaven okay ani ade asofudie wo ahwaye ho didi masa baba bi foto what the name of Ukraine 1000 kake just 1000 and a thousand look at sani na ate onpa bida na ya ba ni akunko man kanu kre sikai ya ni siri ni pampa kwase ana tiwa de ba man no yo ani yayo tiwa de tuwofo report before you die brother what you know say na bo wo ni ye ya ka tira se ke kan kwase asam o mi ya wasam ya tiabre what tiabre adabi ba bepe odi nya kwase adabi ba who ba requested the word of God as we nya remember and no ba wa masisuo ya mo mo cham so
Yes. And not yet. Wait, watch. You got to yet slow water. Okay, cut you open. The devil back. He sees something about your life. Devil back. What? Yes. Matama manote. Just when I'm so from your planet, so what is anybody? Most is someone was not some one year. Then in the forces, when you say a day, your family planet to go. When you to go. So when you say so much or yam. When you say so much or yam. A bit yes for my battery. Yes. A bit yet on my wedding person. And a bit should I press. Bama nene da wi anu akọ inu amene ne kwakwa tumi poba na ade mene ye so dia be ye moja na ko kretu ba no sa press ne ba kwakwa sen no na wonwo oni petri po aye bone so se wi ase adane aye bone esuma tata wi ase so o ma ye wuru han kwase ka dream na ye bone shantari amase wa tari sawa we dem as a baba one like you. Sorry, I say any bio. I bio. I am Adam Eve. No money be here. Genesis chapter 3. Again about I'm so many about Adam Eve. What probably any behavior? Genesis 3 verse 7. I want any behavior because the buyer the curse. No me. What? No beside Adam Eve for any behavior. What is it? No one any behavior. Any behavior no so that the job of the man I am Katani fire. I don't see the right but for me one. So sour about bread. No bread. Over bread power. And come on yourself. Because you bro wo muti to be nsan abosom nkroso no ana be yu awo ya out na abira aba wo na abe wi bale manam de man ni mu na o hwe adam san wo se wo adam o kwasi ade awaye nka wo no ansan wo di nkwasi ade tu be nante na nkantre so wo ba bre pansa na sakwa no o se oni bi wi ase afansu na wi ase ya de because yes you only be yes I find the real sense why yes that is the test of God yes so money be and you are doing so autonomous until at the papa be about the bone because yes everyone know me Adam na see at the paso no Adam no ansan we di no Adam pam ansan we di yes only me if but when you do kwasi asam no don't me one I feel like can say so all the Bible say I'm a someone you feel and son of a word the be at one man son of the be afraid you are better into momo say money be and you no men never come mama kwaswa bread Ghana you be someone you feel mama be an important name you be the dinner someone me catch them awurade ba mama ni mo nyama de adane ma hohora obi ni gold mo ma ye to gold wo and so property be na mo to gold here look at the boss go down to boss kwan kan se di gold na gufu me catch them pay za dudumbo ka boss kwan nka se gold pa ana se di gold ya act be ya run about when to be no we say yes my God down because look at Ghana you got the boss to my the boss to me here bonenti musi money here we can say na me fucking all mu baby amu obi anu mi aka no because just say mu to petrol so for me am say the petrol ni mu ma wampo that is cash yes obi fu baby no abefa ko free what na mi su kom obi fu baby no abefa ko we dey pade bi abuzu o da pade be na mu ni bi e bi a she still musu ni dey be what still musu yes that is the test of God na say ka Ghana panimfo ani mranti ani mabawa atie yan sam pakafo yan kwasi akitaya nka te say ka Ghana be yan shira what yes what the kind of training at work okoya mo fa school so for am akọ okoya fa school so for am akọ what okoya fa school ene okoya fa so okoya
what I say Yes. evangelist akwasi one way Ghana from penny for billion a police for billion a soldier for billion and net what Yes. their family Kuno Andra we call from square by you program Hono so you say and mama preach at Yabofam Andra do you continue him here what I say you do continue him here Andra some American na manfana na kodro sibi ma na nkasa owi ofo de mbakoko to na mso onko problem le tani me enne ya no pak me particular me tani ma bakoko ho what I say this the time me be kwasi afema to na wo pa me to wa ko bu funfu ko yi asa na muni mo kure na wo pesa mo ba ya no kure ada no mai ya de plan ya tetere na fa da mo de bone asa le plan na wo ma just ya so bo so so ye wi ya ka adre na fu anu atuntu mu nie amamofo omo ya hunu papa na so mo mu nie Sata what? Yes. What? Ababawa abrantia eti abraba ogontia ye bwana ni tuonye obiku ujira se Ghana ya di trifu wate obone na amana basa obone otnya kojo obiku woni tiase mana ne teno mana wa yere woni ne yere wo mamu miensa enan wo gbagofo otemai etu se papa na wo pema wo man This is a papa na wo pema wo man Na to ba o ma. Yes. So the boss so yamasho Yamasho. Kahobe. the boss so yamasho na osade man na sa koduro so an wa ko tim no what did you over kano anya man ne fa man ni nya no won twempra no man ni ntene samo ne yere da onye bi da ba tuwo ne ne mpra twenti anya man ni tumi bo ne yere enya na nia wasa man na dwene what is any you bia na no aka kire se mi wura enkwara ni school fees o ogesa na yere atwene so nkranta o so ba di pupu wo ba ye ni na fi moja e ye ni tia what Yes. Meslo ababa wa wutia me so to say repent saka wa Yes. sisa na wudia anya me mawdie what is manifest o mu jama yere no mo fa mabawa mo fa mo office cash mama ni na waje say wanya ho wo ka ofi mama ni na waje so ni abio na mani na waje so ni ate e cash Yes. I am not man at all. What? Mo for ma and son of the four bene committee son another. Hey, aja until I the pa. And how to tell my mind. You be so. What is that sakawate? Yes. A police for me jam here no more. A kokima ko for ma for. A soldier for. Jam here for. But you you know. And walk for Masa Bible say a drama more munisheno a sasasino a drama more munisheno a sasasino just a Ghana a drama more beya and Parasa your food now to Ghana a drama more a beya and Ghana and Parasa your food now to and to say your drama more soldier oh God yes and the family planning ebi dey panic what 3 months what Yes. the new drama mom lawyer Yes. oh dear someone No man yam now. say the buy one yam no what is here ebi dey panic okowo Yes. no bruna mine 3 months time no sanso okowo no bruna 3 months time no sanso okowo and be so dey press and be so dey panic 10 years 15 years 5 years 3 years 2 years and 1 year ebi dey do ma wudiem ebi dey do ma wudiem na wo dey na simu no no mo dey ade na fa na simu na se ba ni no mo dey atona wudiem a doctor say na yes ade no no dey atona wudiem enti akolo ko na wo dey ano nti ba ma ne fa bo sex a mo ja na ko kreti ba no na
pem saade na sanso aba out na saba out ebi nso de somebody ya pai o ma batim ho no bi de ahye ho ete se rover what I say ana aduro ni giram enti ba ma ne da onsuo na akwaya ba na sa aduro na be som na atene no na se no ete se moja na ade asage agusuo ese all the time on se so ade asage gu moja so a ese moja no sana family plan ya aduro ne te enti se ekoso moja ni mu a na ase moja no what I say ti asem ye ani agene nam ana bi so de aya condom o sane sa na so no ba ne dana no sane beguma no ayi no aba no pon no ato akene e ma nyina de wo akwara nso ni mu no nso akofa no hwie film oni so ba ru ho etu ana no no na nsa na akwara na no nyina gu na ho wa ka obipa Ghana ya family planning what attractive so ya condom what attractive so radio so and ya make one ama a comforting that radio so na comfort blouse the can kwasi asem ni yes paduro bra o power ya o petuma bra me comfort asumasi what I say me bua me ni potu kwa me bua me ni payenyi bon sam ordinary ya chekwa bon sam what the lad ya chekwa Chekwa and the teacher one abeka one abeka for the next Ghana mpanyin fo ya almost all ya class say yin nyame asema no kwan it is say Ghana mpanyin ade aba medium ba asem say me political yes because of say preaching me disturb you disturb your cockroach our time will be your cockroach me want me preach what time I'm say ya church about time say me preach already Israel what ya church about time say me am preach my entire me son our time and so time radio boom I take commentary now I don't respond to a TV about time our TV joko what I say we you to park I want to share ebi on my car na ko na nkasa na ebon odom de car na be ma wuya aso do ye ko wo tumi ye ko ye ko mo se mo ye nkanya me sam okay anya bibia o se de ba ye na ye nkani pa bone na ni pa be ko so di bone because Ghana ha the preach kura bo bone so ana me ye da se ye se si preach kwan bone na nche ebe di boropo bone na ba ye popo what I say because say Ghana boni eyi mo say boni yi wo ka say boni yi na eyi ko so ya kase when ya kota Ghana mpanyin fo say obetu corruption ase wa ye Ghana mpanyin na say obetu corruption ase adenti na wade na manase so atumi yi judge fo bia o me corruption fo e deep bribe ase ye dia san na say beto twan ye ni o mu pie kata so ya yes akata sam so say wonti asemi bi on say wonti ya kata so because the ofo betu kata sesa no onu ankasa ya kata sesa ojian onu ankasa no wo ya kata sesa they are out of young robbers ko ka mo senya sanya kasa why dare you we are about to be the America mo sa to ma duro ọmọ yẹ ni wúrọ sam ẹsẹ ọmọ yẹ bọ ni wúrọ dua ẹsẹ Ghana ẹ nkyẹ ẹ má de drọs nkọ abẹ nante asesese kura ne mu ẹ bua ẹ nkyẹ o ti dwom abo wọn so ọba anu ọsẹ dress na ọde ẹ ba because ẹni ntare ọmọ tumi se bi na ne dress ne na eyi ẹsẹ ne nyina wu tare na ẹsẹ no wu ni naked ọtí aseɛ ɛsene sɛdeɛ waworo no homa ne da mpa so wone ni naked tareɛ no ankasa tetere na ne baayi ɛwɔ n'anim ne baayi ne wahyɛ soro ne si ne nufu so sei ayi mafuruma so na yɛasene ne mpɛkyi nyina agu hɔ wate aseɛ adompɛ wahyɛ bi ne si ne ha na ne nufu nyina agu hɔ nti ɛnɛ kansa na ɛyɛ mmaa
ɛsua maame no ma brɛ so saa yare yɛn nanka bi ni hɔ nanka bi ni hɔ sɛ yɛsua aborɔfo agye aborɔfo yareɛ yɛagye aborɔfo yareɛ Ghana nanka yɛn nura yɛnom ɛyɛ pala biiko paracetamol pala biiko Ghana ne yɛn nura yɛnom no ne yɛn ni yareɛ sɛ siantra nti ɛna go to Kumasi di na kɔhwɛ yare ahodoɔ kɔhwɛ yare ahodoɔ go to Kumasi di go and see wani so adeɛ siantra deɛ nyame de ma Ghana bi a yɛampɛ yɛkasa koraa yɛampɛ ɛna bibini abie school ɛwɔ ne maamu no ne yɛatwerɛ go don't speak key yɛni asɔdeɛ nyame de ma yɛ Bible sɛ sɛ mo ani nku deɛ wowɔ hɔ ma w'ani nya dan nku deɛ wowɔ hɔ ma w'ani nku deɛ wowɔ hɔ ɛnso Ghana yɛduane ne yɛadeɛ nyinaa yɛmpɛ aduane a na nkama yɛ ahoɔden yɛ maame no mapɛ nso ebi ne apɛprɛ nsa odi ọpa busa maame no hwɛ maame no na bɛyɛ bie na ɛnɛ ma yɛ aba 25 years wey obi kura ni mo aduane kura fɛ wɔn yɛ adibi awurade mana katra nkwan ya maame no mo kɔtɔ amane ase nketewa papa awurade nsiraw amane ase nketewa yi na ɔma bɛsi wɔte aseɛ ɔmo yɛ ɔma yɛ abɛnkwan awurade ɛgya yɛbɛhwɛ ne ayɛ bi wate aseɛ na ɔmo de ayɛ yɛse apɛprɛnsa yɛba aduane na fried rice nso yɛde ayɛ ɛno ne yɛ kyekyekye ne fried rice nso yɛde ayɛ sɛ sandwich anyɛ bɛnfoɔ ɛno kura wudi wokɔ sala ɛkɔtɔ wote nnuane a ne yɛdi ɛdi ɛnɛti ma ne ɛnyiri tia no ɛnɛ yɛpono wura siatra ma mi awurade nhyira wo siatra nti yɛtoagu nti sɛ adibi ɛnɛ yɛma ne bebree ɔmo nom aduane korɔ apɛprɛ nsa ɔmo nom aduane korɔ wate sɛ fufuo kora yɛne yɛdwa bante ɛde bɔɔde agu siesie nya ayɛ ne fufu yɛnhyira mborɔfo ɛbɛwɔ kora machine wɔ ne fufu wate aseɛ sɛ nimdeɛ ma nipa abɔtam wɔ wiase ɔsɛ yɛayɛ machine yɛde wɔ fufuo wate aseɛ nti wo ne wabantene wia ne wakɔhwɛ bu bantene mu nnua nyina awurade nhyira papa nhyira nka wate bantene mu nnua nyinaa no wobɔ sɛ ɛsesɛm sɛ machine awɔ baasɛ nka wɔma na ade wɔ a anka nnua bi ɛsesɛm ka wobɛtumi atete wɔ atete fufuo no mu aba ama aduane no ayɛ collect ama watumi adi wɔsi machine nti ayam zɔn nyinaa afra na ayam afra ana ɛnyɛ no nkɔ machine no grease no wɔn de gu nti grease no bi bɛkɔ aduane no mu ɛsa yɛ dadeɛ wataseɛ nti dadeɛ na bɛhu dadeɛ na etwi fa mu etwi nse na ayam bankyerɛ nti etwi na bɛpɔnepɔne bi afra na nsa na wɔwɔ nsi ɛte sɛ deɛ yɛayɛ mpɛntoa wɔde agu nkɔmuadie mesɛ yɛre anyɛ ku yɛ wo ɛnyɛ obiaa o yare ne trase na wɔɛkɛse mbu wɔ ne nti wate ɛnwusie nso saa furu na ɛpu nwusie saa fa hɔ ɛnwusie no nso saa yɛ yare nwusie no ɛsaa yɛ yareɛ na ɛpu nwusie saa fa ho anibie mmɔsoɔ wɔsɛ anibie ama bibia yɛnome adane saa sɔre tia yɛ anibie mmɔsoɔ ɛna ɛsaa sɔre tia yɛ yɛsaa bɔka mmeranteɛ mmuadeɛ ne papa panyin ɔmfa ne nyɛ hwee na dɛ wɔbɛsi bi akasa kyerɛ ɔma ɔdansoɔ ne na ɛwowɔ ne papa panyin ɛmabaawa wokɔ ne ɔkasa kyerɛ ne maame a waka no wie a waka kyerɛ ne maame sɛ gyae woyɛ kolo na sɛ mede yɛmɔmɔ life watwam maapɛ nso deɛ sɛ na ne bie ni hɔ o maame apɛ nso na ne bie ni hɔ no ne ɔmo ndorɔse ne ɔmo huhu hɔ na ɔmo dorɔse kata wɔ mo ho ɛna mo mapɛ nso yɛ ne bie baa yɛ yi ɛna mo na mo dorɔse yi mo hɔ kyerɛ ɛmo na ato adɔɔso nyinaa yɛ dorɔse ɛmo na ato adɔɔso because abaya 18 years 17 years 15 years dorɔse ɔbɛyɛ baabi a ne skirt sie ɛne sɛ deɛ ɔpɔmpepɔmpe ne nufu ɛwɔ ne bo so no masa
Masa se usisi wo pressure obeye bone. Yes. Nti Ghana lawyers ne judges for no senka na atoni bi ba ankomu nhwemu yi. Omuni nka hwe ketesia no. Se sibia making a life. Na nkomu mfanya agi asem no. Nka beboa papa. Nka beboa. What? Yes. Ka beboa. Trajes ya emase according to doctor report, you say trajes ya enya mama. Na o sekura no anka ade seme mu mai. Said you can you hips anywhere and also from the boy. And I'm a boy. Sankanya bonnet corana, with a semi mind. Ready, baby, was a size 30 or better size 20. You are taking nego. You are set and just an intimate 26. Not the two, so the part at the two. Not zero. Opinion out creating. What did you found? What they back? Yes, I know. Oh, my Ghana. Nama white and bros sumo boy awiye ehebe ni mote sesa ababu wa yes sesa wate ababu said the Awurade don no yi na ten yes the Awurade don no anu yi na ten the make one ti ase wu abati ase say na won kan one ti ase a wu a obati ase yes ana mabere wa aka no wunye wu say tu obati the make ase adafo ye janoma person ne se ya bagimi bre no ho ne nyansa wo ho na wo soro wo ho na wo pa ye ya person etenai ya o wo pani kura no so ade a odumirika na akwaje odumirika mikapa se ayi woni tie kura se o ma me pani no so ade na wo kwaje ama ma me na kasa Awurade Israel ba se ono akwa no ma me akofuom no opeso ma me mom na so ane ma why because of what school internet say ni mate fo ni hu say osuja afere say ni mate fo no hu say osuja afere enti obeja jane mo ma me asoa say ma me no onsoa jane wo mu ho onfa ho because the boy so say o ma me no ana so ya sawo no aduane on cheke anyumra wo fan fitira na okọ the boy no house ya wo pen wo be ka kire boy no ma boy na kama do nso wiye nti say edinimudie ne de say ho brother your papa no be to wo mo wo de cheke 40 years ni 50 years for no ho na dress chi ni katone to mo ne ho na dress chi ni katone to gudabu but say look at boys, look at Ghana boys now. The sweat you see no to pack them red cross Ghana 50% yes Satan call for them follow only see our into school ni ba akane na nke check dressing in school the more we bubu na na check we no pass school town na check more we bubu masa you no boot like ade ti obi nka nche wa bubu what I say na enyansa for teachers we yes na no mi teacher ni na nkasa no oni akola na o kire na de na yepe no kwa na twempna no nti oni na twempna na eda no akoka kire no se brasier nka aya dan so first here person teachers we check yes we see na na check we choose we check more right we check people we check school career we check fear there what we are not teacher near the report mo be say maame say the oyo ofie we be say na onim na so ba na maame amani good answer na so boss school no so rushing and I say be ntimi amuba and I say be ntimi amfa ba amwa kwala what Bible so ka say amfa ba nkame abofra na tia na wonu enso na ewiase ni be ntimi wase me amfa ba amwa abofra so say Ghana peki American kwasi asem what Ghana peki American kwasi asem tinie to say ya moba your schools be bro ho yantiaba jakoni tin kwasi asemo one see a difference and na hoso no na kwa no process one sakra today musre nyame musre mama me kwa no me kade minim so entre o ma Ghana so
say Ghana ya conclude mo hida Ghana ya fima so ni mo a wo ba bo Awurade mpaye wo ba te ya make ya say Ghana a righteous country be Ghana ya sin country aya bone man corruption aya hamma what corruption aya hamma what ti asemi Awurade siraw what ti asemi corruption aya hamma what yes every employee force and be see abaye to my for yeah be see asofo so because what you sorry them to anointing wire ba 2 million anointing wire wo no turn 50,000 or turn 5 million what turn 5 million what na ni do chi to ko jira kwa ho ho na ya roba mo ni do chi to ko jira kwa ho ho na ya roba wo ti obo ni nsuo se akwankyere jeri ka baako 5 million what man kan ya mesu to nsuo fufuro ana no so de abo tufu anka betumi atua wonya mo ho na me se wo sankafo se ye wo sase bia wa wiye meni aba jari no mo wate oba be se anu wi dia na hawo awiye yo nyaso enti wi abo bi da munkuri ha ko se da pai anu ani baba ho so kabra ba wa obo wiase ni wa wate uba wu wate uba wu da korpe awu ati atemu wo enti fi sese na sakra wate mame sese wu ye wate papa sese wu ye wate wa modan sesa wa kwan yes sure wate yes wuni asori ko pasori ko ni preaching ma sori o ni preaching ma Christ yes me so for boade ni preaching ma sori ni preaching ma Christ me katrawo enya so for so na ya papa ma so bia ya papa wo ya papa ni do sure Christ aso me katrawo wo ya papa ni sure Christ wo pa ma sori da ma baba ba pen kwasiafo tu o fo mo fa ayi fo ni that's one o fa o bai ya se dia ka no no otie asori na ya ne fa no abadie wati ana ni di da so da to no so me ne so fo aboaje na kwa sori so fo aboaje na je nkwa so fo aboaje na je nkwa wo metumi ajo ha sakra wati wonya nkwa misra wati obi awo kro no bom eye la baby awo boduru na wu ye no eye me da Awurade ase ye nka wu ya ka ko bonsam de wo se ka wu ya ka ko bonsam ene ya ajai ya kro no boto wati jai to misra pastor da wura pastor wasi pastor ko na babu awo Awurade sira pastor ko wati misra ni aba ma so wo jama mo ni man ka ko bonsam de mo ana wu ni sa oh thank God we should come like this so we get wo and let's say what se sa bo Awurade mpaye Awurade be mo akoma so de no be Bible says shirani wo no hwehwe Awurade was shirano misra wati brother sister misra wati abrantie ri na wo no na be ma akoma yare o bebe dam George be ma akoma yare ye ebe mo ya pressure repent because Jesus is coming again repent before you die nipa wusa woni da bewu woni da Christ baba ada na wu fi sese na won sakra wa dwene Ghana mun tie Awurade asem Ghana mun tie futu Awurade ko Ghana ya mre ya suma Awurade ne yes Awurade kasa tie o mai ye Awurade mfa so ni nyawa yini nyansa 40 seni ni wehene no be dia de o ma Ghana mu ni nyawa yini ni mtifo yes 40 seni ni wehene no be dia de o Ghana so so be ni won ko be
na manso panyin na nka me didi sɛ nka yɛ nsɛmpakafoɔ nka yɛ berɛ so betwa papa anka yɛ nteɛ mu so betwa anka yɛ nteɛ mu afiase anka yɛ nteɛ yɛ mu afiase anka yɛ nteɛ nyina yɛ mfie anka yɛ nyi yapa anka yɛ ngyeli yɛ anka yɛ nka nsamfo ntra yɛ ne nyansafoɔ ɔte sɛ ne ne wɔ hene yɛkɔfa bi wɔ yi masa wɔn a ɔdi wɔn asu nyinaa yɛ sɛ Sodom ne Gomora ahemfo yɛkɔnya bi wɔ yi nyame ba wɔn a bɛka no korakora bɛtaa wo wɔn a bɛka no kora bɛtaa wo sɛ sɛ ɔwɔ asɔre mu na sɛ ɔka no kora asɔre mu ne yɛ tiri yɛmpa w'asɛm da asɔre mu nanso brɔda mesɛ wo nkuran de nokora kɔduru wɔ wuo mu ase na bɛnya nkonim abɔtire yɛrɛ wɔ hɔ ɛnyam som mu yɛrɛ wɔ hɔ Kristo som abrɛfo yɛwɔ adeɛ nyinaa wo kwan ɛnyɛ no nyina ne fata yɛ hwɛ wɔakwan yɛ wate bu adeɛ bu nipa me nuanom asɔfoɔ moma yɛ mpirikyi nokora wate monyɛ yɛ dwom deliverance yɛ no na monka de yɛba nkyerɛ nipa Ghana moma yɛ nsesa sɛ yɛbɛyɛ yɛ wo sɛ niniwa Awurade bɛhu yɛ mɔbɔ sɛ Ghana bɛyɛ ne wo sɛ niniwa I think sɛ Awurade bɛhu yɛ mɔbɔ wate Yesu bɛbɔ bio moma yɛ nsakra yɛatwere na tamuo da no yɛnya ne yie ate nkɔne mu mesrɛ mo wɔbɛnya nsafoɔ yɛbu ne bɛ kanasɛm let me tell you as a man of God oni tufuo huru bɔne ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛba nti wɔtumi dwane de ne ho kɔyi mpa ɔtete kɔ afam wɔnyɛ mu asotwe mesrɛ wate Awurade nsɛm asotwe Awurade nsɛm hweɛ Ghana mmeranteɛ ne Ghana mmabaawa moma yɛnyane ne yɛne yɛ kranta Ghana yera no atempɔ kwan ɔma Ghana nkɔsi da bɛi ɛne ani bɛba hɔ so nkɔsi sɛ ɛbɛwuru wɔ Nyankopɔn nsa sɛ atia wɔ nan na num na wɔn a wɔyɛ tinyigyefoɔ no ɛbɛte nsɛmpa a yɛka yɛase sakra wadra branteɛ Awurade bɛhu mmɔbɔ sakra wadra babaawa Awurade bɛhu mmɔbɔ me papa no maame Awurade dɔda so te ase ma wo ɛnyɛ yi a wɔmpem sɛ wosesa a ɔbɛbɔ ne nyinaa bɛkyɛ wo wɔbɛhoro woayɛ nipa kɔnkɔn ɛde ama ne ho sɛ ne man mesrɛ wate repent before you die sɛ sɛ baabi a Ghana aduru ne deɛ asa yɛka ne sɛ yɛbɛwuru nsa kɛseɛ bi sɛ atɔ ɔma yi so na sɛ awurɔtɔ no bɔ a afei wɔn a ɔyɛ kyinigyefoɔ no ɛbɛte yɛn nkwaseafoɔ yi yɛn nsɛm a yɛka se Awurade nhyira wo na wɔmmoa wo wɔtumi adwane agye wɔ kra nkwa wɔhaw a ɛba Ghana so nti ɛwɔ Yesu din amen gyeme so sɛ amen